You take Ghanaians as in Carwe be one. I'll be you so. The we don't know. Maybe Kessia, Atre, for more than 35,500.5. No bit William. Asua Kukusa, and Tutumarinisa, and Suabronisa, what a car, Okoba car, a car, best 2030. Free, Moon Toffee. Catch him say, Muya, Yabema Wefi Kukun, send a cocoon carbon, or the daddy never to see a Bema machine, a cocoon. Yeah, fine. Near Fakemica, and net nippon to me 200 years, 150 crown to me, ya. Dainty, a dwelling yard chemicals, and net a banku, uka, a okoto dokra at the Sabenku. I trying China for a John for or robbers, no, they are more, and Yama Basabasa. And then bonsa tie, a lot of tie or Ghana. They say that's so crack tie. And Yama come from a factory so be in our heifer. And the then on me. And a Ghana for so almost a Ghana for a less mind. Also by down to me, China 1 quarter cocoa funis, and more Chinese cash were yet to become also. Mystery TV. In the name of Jesus. I will say our prophet Isaac also been said they were not sorry them who Eden Sembi etu Jama Ghana for a who edru womu ye pa na ba kunya wakaye eye and the saduna wunya ye and watch kwanya or far so ema abofo bisane ye and ya the just a quack ye a sem at the ama a Ghana for ya womu eti prophet Isaac also been panensum nebusia ye bekai prophet Isaac also been power bekan him be say your man penny ye ne what ya kunya sweet and some who muja any adienti and ya dear set Ghana man penny dear. Ye man penny John Dramani Mahama ebe sign ababidi bi na kwese dey wo ye asori we e no wo gina ho se wo bom paye e de ama Ghana man penny ne no na Ghana for se papa ya se won sem a wo keka nya wa na be ka se sei afi wo be ka se nya mese wo na kuma penti wo de mana fe de paye ya wo boyi e no eye de we na Ghana for e chese se ya e no wo ye NPP aban abran na do dan kwakufu ado ba ye e ne empire ne ade na wo sre e de mana wi akire no ye hu ne course e wo no e ne NPP for entemo a ene wo mo te ado ahoma so te Ghana for e chese empire ya washa ase a wo yi e de ma ye man penin John Dramani Mahama no enya ade se e de be kwa wewe no akwakwaye foforo ne fe be wi akire no na wo ne NDC for so e twene dendende se de ne wo ne NPP for e twene busia eno ana mesaka prophet Dr. Abednego ya ye ba bidim komo ne bisa se ye man penifo no e ho akohia se sa brede e wo se ye man pai bodende e ko e de mo mo na fi se ne wo man e koi Ghana for se bibia ye aso empire no e be kwaso abo anase sen ena eti eye Mystery TV no ni busa wo hwe mesre se ye ko difo hakoma na kwa bo mi subscribe button so de ma ya no wakai se wo de be on be ka won no upload ni to mpo ne first person ya won sa ebidi kan ka difo ya ka do tika me ho ne ma na kwa ba na fe ye nim komo ye kono man makro ma ye nyi prabu wo kwan so wo lala odofo he de ne wo hawe de ne wo dadwen yare be na ye kwan kwa wo de chinchi a wonya no aduro ene na me kanfo Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ediama eye prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awrade eyi no ama wiase se sunsumu yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wowo ene na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me inti hwehwe Prophet Dr. Abednego akiri kwan wo insanwam ado akiri Oreku Liberty House adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na se 027-89-77215 intro for kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi krem Eye power eye oja eye prophetic the famous agent D me tell say mystery of mysteries e Mystery TV so Debia with Dr. Prophet Abednego Prophet Dr. Abednego e Mystery TV so nyamishra say wo be mystery of mysteries on Mystery TV with Prophet Dr. Abednego, the scientist wonder mind. Nyamishra. Yeah, hello.
Your friend Auntie Linda, me just in the actress. Me encourage you be say on Mysteries of Mystery. YouTube, all the social media handles, any Mystery TV. On follow now on Prophet Dr. Abednego. He's so powerful. Luke 6:46 said, why call ye me Lord, the Lord? You do not do what I say. Repent, I've told you. Tutuka for I have Busumuka, Plumo, Casamonim, Edinia, aka Alafia, Edina Gasakasa, so ye, James Clark, actor Bacope, and me catch him say, Moshe, Mystery of Mysteries, Mystery TV, so naturally YouTube, Facebook, anybody, Giara, other phone Titabeno, so. Daddy. Holy Ghost, yo, everybody, Yankupon, I didn't answer to for the was. Eno, what's a haboko? More percent crofon sent here, say me that's Daddy, baby, if you so the boko. Uh-huh. Sabe, Yamapa, Isaac Usu Bempa, Yo, and I could say they were bomb pie at the Magana Mampany. Now, what should I say? It was set a brand new biana so for no, Yamon pie and farmer a mampany for now. If you hasten your minor, a munia man say at a echo year, it was a mampany pie ball cosso a year then the man send a bayana as some jay, and they send your main what on a because I enjoy Sadianessa. And then I'm about on the Busa say. Yɛhwɛ Ghana saa bere yi yɛhwɛ mampani wɔ baa yɛ n'adwuma a wɔyɛ bibi ɛkɔ so wano kama de mana empa yɛ ya Prophet Isaac Usu Bempa every de kwan so ano no mebo yo, Ejapa yeda wasi. Unkukuru bafo insuranka ndina. Yesu moni adwuma o. Wasa mebisa eyampa wacho say momompa ma mo ahemfo mpanyimfo eyampa. But media mo bompa ni wi abompa ma o. Say you any simple. Na wahu na wayi wo yonko de. amano Na wo yi wo de. Un sakra ye. Un feso wankasa your own internal economy. You are going to think of the Ghana economy. sɛ asomufi dwo na kramanya dabre Na wo wankasa wo fie eye fie adwo. Wa brabo oni pedua mu kra mu adwo. Se wo ka aban wo ni aban. Waja bola na otutu gwa bonte. Junso gwa bonte oni shep robe mu akoto gwa bonte. Waja. Te man o mede. Ono odwe no. President is thinking of himself, not you. And I'm on the AC Bukina Faso. There be a cool. Into obedwe mu. And I saw you know. okay So bompa mano. odifo sɛ wo ka ne sɛ na sɛ amampanyifo no sɛ wɔ mo ba mo so yɛ ba mo ho bɛtɔ mo So kai. ba mo kanea so bɛte Yo. wa kwan yɛ bɛyɛ sɛ yɛn ntimamufo no ntina wɔ mo ba nyɛ mo ntina mo ba Timemufo. Oyo nyame. dabi Is the president are they God? no No. They are human beings. And it is only 4 years. The position is not a possession. okay Amen. amen You know how much you spend before you become a president, a minister of state, and so and so. Has he spent yes or no? okay Waboka. There's all teneka and non-teneka. Krofunya na omekuru ometu neduro nyama edu tu nyama ma okwa musie nyina we go there keke. Wamboka wanyehwe. okay There's all green who not teneka non-teneka. Amen. amen Omane wo ha na eni woda. ɛwɔ hɔ daa No wo hoda. dabi Amen. amen Ebinu abakwa no mo bankoye. wɔma bakɔ Enti no no ba be ye ni obetu aye no ye. okay To so dwen ni a wo be ya ho beto. Na ho to wo man ne ho beto. Enti ansa na Ghana be yi no. Na wo aye. They say wo ye a Ghana ye. Na wo fie o tumi mpra wo si fie na wo ntumi ye toilet wo fie. Na wo konegu pu anu konegu abonti she roba mu. Eye bola gu roba mu su to gu gotema wa koto egu ho. Enti no wo nye ye ya be de no man na ye. Minister of Interior ontwemu nkran a got enum na ema. okay Tankers for no wo fi ba bi ton na wo ba nkrofo fie be samra wo. Wo ahwe ba bi wo mu fi ba no. Na nkasa de fie aye papa. Tigana, thy country, thy home, thy country. okay Amen. amen 2% Ghana in ya since you free first. Just a whole na do aye fita asisi ho. Unchatro, unye kuntopo wejuwe mu. Na anu aba baby o ba sorry. O ka nko onyame bu kwa nko pejuma. Mema ni mpemfo okọ ministers okọ nyina ni passes obi ase won ne beda. ansa na yama na adwuma Asa no ne ama na adwuma no. Nyokuta kakapio, nyokuta kape, nyokuta kete, nyokuta senise, nyokuta eso, nyokuta wei, kwasi asema kwa munyina nso mu woyere ewo mpra. Na abaye juma wodo transfer so na wo betu akabo so me. Na chance aba na obi so so me pa juma
Enti me baby sa una yo penye una afa nipa wo se there be chinchara just one meda and say nipa 500 na buy just only 500 na meda Asa. and you call yourself say Ghana one face say Prophet Abednego use your power to face Ghana is the minister the manager the head of this thing has he fixed his own country own house what can he remember now when him say when ya no one da utu ahe 30,000 Ghana cedis Oko fa ne he. 300 million obi oba be page ma Oko fa sa scan we. and then say on fa ho ma ah maybe share urade se menhwe maybe share no e ma ne fa kese ah won pramfo ne mpefo adwuma no and the edu pension na onko a on person obeko Ho ye de. no ye 10 million no the 00 aka because of the fako and no the pen ebokro no so pen has become what a gun for the elders and the educated people in Ghana professors one pen and they done it you Na wo mu. they are the rare armed robbers in Ghana here and the Ghana be say forever Wo mu. for Ghanaians and the mama no so onima no onim present be nim who they are who the people that follows him Omunim. na nkrofo akọ book na de Japan nkrofo book we so samira na ni kunu so anyo bia no kuta dwem papa na anu mu ne se bofa so the force police for 5,000 nipa ko 500,000 no bia so mwaji obi esika ama obi appointment you are taking only 5,000 but nipa ba ho ne 500,000 Empimanim. na mwaji obi esika ama obi appointment unim say umfa wo so what is the truth and what is the truth in the nation also blessed is the nation whose God is the Lord is Ghana our God is the Lord here trans here swear here the Bible here the Quran which of them do the words of the Quran and the Bible antino o mampani bi ono so ba be ne de obakobu na kunta Okay. sɛ ho no betra da na ho nyɛ ne dia na on trans wiase da no ndane obo na onchi obo obebu akunta enti na anu no me yes me bompai no awusu bempa na obetu abo because say onya bi di wo mani bi to odibo ye kura wo man bi kura so se ebo ɛna oyi we akuadonko sɛ osofo ha mbompa magana bia Oh, sir. ade a wodi ayo no akuadonko no won ye bi magana fo bi ambre enkrofo bempafo bi aba mo sɛ menja ho amen Amen. enti no sɛ owusu bempa bompa ya obetu abompa e sɛ so wonim ne owusu bempa wo enti na wokɔ Na yes wo bibi. owo biribi Okay. amen Ah, wotimi di ye odi ye biribi enti sɛ nyɛ obosom a sɛ ye enye han a sɛ yesu na ne de ne ye de we. na owusu bempa no so kuta biribi ye yesu sum so sɛ yade ehu ade ete asɛm ɛhyɛ nkɔm Esum Na- kabisi ne me de hu ade ahye. sum kabisi enyo nyame na ɛbɔ abɔde Emre bo. enti kontobere efifi a na emfifi Efifi. ɛso a na enso Eso. krɔfo tidi ya na enye Eyeye. enti so wabɔ ano mbɔ ye Wabo. ba kontobere ye onyankopɔn Debi. amen Amen. uwu a wobɛhu sɛ kontomere bɛgye wa abɛbrɛ ndwe nkɔ akyire sɛ yɛwɔ abɔde ne ɛwɔ bɔ adeɛ ɛfiri sɛ meme ne abɔde akasa ɔsɛ ɔsɔfo meme deɛ mete ma bi nkurɔfo deɛ ba wɔpɛtumi wɔpɛ sɛ wobɛsɛ a mede bɛma wo na wowu a baabi a wobɛkɔ no wɔbɛkyerɛ amen Amen. ɛna sama nkurɔ mbɔ bi da ɔmbɔ dompe da amen Amen. ɛnti hwan na ɔbɛkɔbu akonta wɔsɛ abɔde mbɔ akonta o wɔni soul abɔde ɛwɔ soul ɛne onipa nti onipa pɛ ɛne ɛbɛbu n'akonta Okay. amen Amen. nti onipa nhwɛ ne ɔyɛ repent I have told you amen Amen. ɛnti na wobisa asɛm bi Daddy na empire ya ye boy na ye ka ye kuso a ye di ho nkomo na wo ka bibi se na no hu se kokofuo no wo mu ani abre e ma wo mu besu ye na wo se nyame de asema ma wo se fama ye ma mpani John Drama ni mahama e de fa kokobuo ya asabre aba beda ne asem wo Ghana ha na adɛn na wopɛ sɛ otie na sɛ biribi bɛsi Ghana fɔ so a sɛn ne ɛmfa wo odifo ye se konfubo ne o hye kom se kro ni mu abu a wotim yɛ ɔnyɛ sɛ yɛahyɛ nkɔm anaasɛ ɔhyɛ nkɔm sɛ nea mokɔdua no ɛna wobɛtwa okay ɛnti mo na mo so meba mɛma wo tii wote dɛn mu a wɔbɛsɛve wo tii na afei nnipa no ba wode nsɔhye no ba bɛhwie gu so a
se una o ka se o peti Mm. ina onu so so ba obema oti Mm. do de so hye obere kura se so no Odi for sense o hye de nyeti o fa hwemu. ah obi na also obema oti Okay. amen Amen. ena tea no wa ye tea no coffee nkwa Mm. on American gum Mm. amen Amen. na also do ba obema ni tea ma dos Mm. American ya de sikire na bewo Mm. amen Amen. efe o de no o ye se o start efe de o se ho akire nti onu mu nso hye na ansa ekire onya coffee in America Odi abegu o de mama. abegu mama koko ɛna ɛba yi sɛ Mm. Akufo-Addo tirim yɛ den Mm. Akufo-Addo ne aban wɔnyɛ papa Mm. wɔn hu Ghanafoɔ ahomɔbɔ Mm. na wɔn a wɔn ɛboa ɔman Ghana ɛyɛ kokofoɔ Mm. ɛna Akufo-Addo baa yi wɔvotu maa Mm. no nti nea Akufo-Addo yɛ no wɔso wɔn pɛ ne bio Mm. ɛna wɔde hyɛ obi foforɔ nsa Mm. ɛna wɔso wɔde wei ne tɔn no 30,000 Mm. 30 million sɛ 36 million 3,000. 3,000 nti wɔde baa yɛ no 6,000 Mm. anameboa Okay. afei de wasa ate so sɛ ɛwɔm 2,000. 2,000 and no koko funu so kɔtena ase no and we are talking from the spiritual world o ɛyɛ nhyehyɛ ɛwɔ hɔ and no wɔn nso nyɛ kɔtee ne sɛ aban wei amfa wɔn sika ma no sɛnea watew wɔn so no wɔn nso wɔbɛtew aban no so Odi for asem no mood. Na wo mo te ne so se ni mfie a wobedi ana akonwa na ote so no mfie a wobedi wo akonwa no so ana na adwuma a wobɛyɛ se mampanin no nte so no firi hen. it is written let your yeah be yes and no be no for Okay. God hate nkwasiabɔhyɛ Mm. onyame kyi nkwasiabɔhyɛ Mm. onipa nso yɛ onipa and onya ka kyerɛ sɛ woyɛ mɛma o 2 cities wo pra ha mɛma o 2 cities ɔpra wie a woama no 1 city 1 city kora wasa akyɛ 50 pesos. 50 pesos hey repent Ghanaians black man Africans nipa tuntum repent I've told you Mm. and koko funu ne makɔka Awurade ate o ate nti ɛbɔ Ghana fo amaneɛ sɛ sɛnea aban wei aba wabɛte wɔ mu sika so wɔm wɔn nso wɔbɛte aban wei ɛne ne mpanyinfoɔ no nyinaa so wɔn nso wɔbɛte so nti wɔnim a animanim yɛ less than some days wɔn fɔ wɔn sika brɛ o. Odi for yenhwɛ post ya ɛwɔ ha yi wei ɛyɛ majority leader ɛyɛ MP for Boko Central Honorable Mahama Yariga. Yo. Ɔno na yɛka sɛ wɔ se Mhm. wɔn hyɛ akuafoɔ ne bɔ sɛ wɔn ba wɔn bɛma wɔn 6,500. Ɛyɛ ampa Ae na ɛwɔ ha yi a. saa Ae wɔ se ɛhɛn wɔn hyɛ akuafoɔ ne bɔ yo sɛ wɔn ba a wɔn bɛma wɔn 6,500 per bag. ɛde kae na a wɔn bɔ hɔ kakra no wɔn tie na wɔn sɛ Nipa nyɛ kyɛ, Prophet wɔn de Abednego na ɛkasa Okay. ɛnti na ɛsɛ sɛ abɛnmufoɔ no akɔ hyɛ bɔ a na wɔn hyɛ bɔ Wɔn yɛ hyɛ bɔ no wɔn aka na wɔn kaayɛ wɔn kan na wɔbae na koko wɔ hɔ a na ɛni hɔ na ɛwɔ hɔ nti wɔbɛto yɛn na wɔn ammɛto wɔn abɛto. na mo asa akɔ ka kyerɛ sɛ mobɛsa ato mu ahyɛ no bɔ ɛbɛyɛ 6,000 60 million 500 nti wɔn agye ato wɔn gye ntom Wɔn yɛ gye to na ɛsɛ sɛ wɔgu so kaa nsa na wɔde bɛdi aban no so ɛna wɔn bɛdi aban so sa akɔ hyɛ mu kena sɛ yɛbɛma mo sɛɛ ɛna afei deɛ ɛyɛ dɛn And almost say, yo but we don't have it. Forget the promise. We cannot give what we don't have. ɛnɛ na ɛyɛ maama Yariga ɛbatɔ kɔfa wɔ adaka na kotwa wo nkwa so ɛna ne ka Mahama Yariga ne. ɛna kokofo no sɛ wate yɛn so a yɛn nso yɛbɛte wo so Odifo eyamamu. Ye man penin dada eye John Ejekunkufu. Or say, from afar, the picture is different. Enti abra na wo ma ababu mu no. yo Ohun niema soronko. mhm Send na what tie cha no ohun no obetena mu Yo. no say enye sa na tie. mhm Enti in this case no NPP for abra no mo abam na NDC for ewo opposition no ebia ne NDC for hu ye sene kokoo bo ewo world market etie ne sene NPP for edema kokoo kuafo no saa bre no situation no mu gyina so de kasa ye sene NPP for ye no wo mo anye ne ye no wo mo ba be ni say and wo mo ba ye no o ma beto world marketer price no so ate and world marketer dollar ekofo yo we patrol me ntwa wasɛm ano okay NDC aba power da na wɔn ba power da wo ma bada NPP aba power da na wɔn ba wo ma power da bada na efi NDC anekɔn NPP efi NPP anekɔn NDC. nti wonim ana wonim adna bɛka sɛ nya ɔkan na nyɛ sa say na metres wo mo ba ye wo aba da na wɔn ba da wo ma bada ɛna wo so ba bɛyɛ ni yɛ therefore fix it what by your situation in my don't give any excuse. Kwafo no sɛ wɔmpɛ excuse biara
Ekofo we nipa na wo ye nketro ana wo ye no ya. Omo ye nipa. Therefore nti woni ni hina na kasa. Nipa. Nti onipa na na kasa. Mm. Nti ne kuma to ne ya ne kuma to ne. Tony yem. Saa bere dia kwa fo kuma to mo. nti na chese ento mo yam dia den na obey na won kuma to ye ne ese oye na won kuma to ye won ese oye den Oye. mama excuse ya Odifo se eba ne sa se ne wo man yi hu be kire no dodo man ne be kwa hu ye mama other sectors so asafa o. enti den Odifo se eye national cake ye checha mo bia nya kakra ye chiche unhu ya nkoka Okay. untumi ya mboso efse waba abamuda ena won be yi wagu ena obi nso aba ena we ba na mo ba na o se yen ye ba ye be yese ye be ji watu na yen je otu Ebeji watu. ye be ma waba na mba Obeba. ana aban no a o kai se obetwa esgracia mu watwam Saa bere de ye tse ho hwe. Da bi. mo hwe ne mayo o ba obetwa esgracia mu SASH that go friend Yes, gracia. yo esgracia school no a we ko yellow blue green no obetwa ma no ontwam lorry fare free toll no wo de beba no won fa ba operation looting so and so wo kan na wanka wo chi se biribi ana na omo bai wo kan wo ya na Saa bere kwa de Se ora no mo say oh me wo kan na wanka omo kan odifo. asem ye ni wo allowances na se wo da susu won wo kan se wo ba wo be ma won kuma to me na wanka Omo kan. ye se won kuma to me na se so be da na ubu yan kare wo Na say Jo Mahama be dada Ghana fo. so we are caldron and you are meat. We'll tell you to meet so that we'll teach you say we are caldron. No, you say Ghana for you, no baby. No, you say Ghana for to know what would we nipa. Nipa would have done it wood. You take Ghanaians as in Carwe be one. I'll be you so. Yeah, we don't know. Maybe Cassia, Atre, for more than 35,500.688. O dressify no beti wirem aso akoko sa totum awe ni sa ensu aburo ni sa o te ka o ko ba kwa ka we ka be se 2030 free mun to hwe ka tere se mu ya ye be ma wa fi koko no se na koko no ka obo no o de dade na ebo se ye be ma machine na yi koko no efo Omo kan kra so mbe tu poly tank e wo kokko akuafo na fu no mu de amom na de se nsuo ye du dry season a wo manya nsuo wo fu mu kwa no mu de kokko. ente na je se Ghana ni o ye Ghana ni unko school a na ya aboa wo ene Ghana o ye Ghana ni unko school wo wirem na o ye fu a o ya aboa ente na efu ni na ada ho ene awrade kura bo efu se se ye ja chemical farming no na nwa no nya de na asase ni ntumi ye fine ni emfa chemical ndua ene nipa ntumi nyi 200 years 150 kura ntumi nya denti aduani na yare chemicals ene banku uka ukoto dokora etese banku aye twan China for aduani fo o robbers no de ayo mo enyama basabasa ene bonsa tai ye lot tai wo Ghana se se da so kra tai enyama kwa me kuma factory so bebu eni na ewo hefa enti den no mo ye ena Ghana for so wo say Ghana for ya adwene nso less mind wo so be ye na ntumi ya saa na wan kwatra se kokofo no se mo twa ye sika so ye so bi twa mo so won fa tu otim amen Odifo ebi nkyere mu so ne se saa bere situation na ewo ho no nia aban ayede ma kokofo no na the best a umbetimi ayede amom ta ban we kwa wa ya ade pa onu so nko kokofo no bi onko do eka onko jasa se ni bi on ne ire ne ba onko ye na nia government ne ye wonye bi man no hwe se be ye man Odifo we na betimi aye threat saa bere ya galamsey amanfo oguso senfo ne betimi aba se kokoko na ne aye kwa de na kwa no kokoko ni bi ye de na ma galamsey ene ne ka se aban tim ye de na onye state emergency no ntwa galamsey so ene ne ka man penin John Dramani aban we waka no kai waka oba ni wotumi tebi wonye enti Ghana for no we obu se we rade Ghana for we don't take Ghanaians for granted though. Ghanaians are the children of God. But why? They don't obey God. They don't do the works of the Lord. That's why Ghana is suffering.
Say, Prophet Abednego, use your power to fix the nation. And the young boys are not working. One we Mundai. And Yama Wotie, do they do? And the men am Gokusi anybody. Men am Gokusi. I'm not God. Okay. I'm not Jesus Christ. Okay. There's nothing I can do. I have to tell you the truth. And it is only the truth that shall set you free. Amen. Amen. And the free for the nation, you have to maintain your house free first. Okay. Amen. Amen. And then Kofu be and the member Woniska one and Ameboa. And then we are not crying now your baby shall you move. When you shall you move, Besakasa. If you want one shall you cow, you tell one shall you. Only scan will be on what. But I saw your one day, one. And Ameboa. No cray. Although you be dinner, also measure. Amen. Amen. Kufo se o se nyimu yo no abehwe. Obehwe o te so dan no behwe. And they nyatro. Say no dey like yen hwehwe. Oh, and she say no mind praise. Obi ko so bi nyimu a aban na mehwe. We ya nyen she say. Enya adwin papa. Ma nipa no ne obeya ne ho beto ne da. Ontumi ntu ani ba school fees. Ontumi ntu na aduane. Ontu ani ho ka. Onfa the banko school. Onya bi hwe ne yire ne ma. That is correct. Ento tete niam so niam no wo fam a sika no boso wonya 500 Ghana kra onim se no we manage. Okoto wache a niam no wo fam. Endo okuta 20 pesos a otometo wache. Anameboa. Ade na mo iska kesa kesa. Endo okuta say 100 Ghana 1 cedi. Na Ewrade buafu se yen hwo. Na no asem sambai. Se menim se Ghana ska na 1 cedi ana. So Ewrade menim. Nyame asem bai. Say Ghana, 100 Ghana is 1 cedi in the realms of the spirit. And Toku and Yeshi. Now, you want to say, whoever. And the wow for any pans who just can whoever now. Amen. Amen. And they are watching me by number. And also Yakofia. Eh? I call a kubu wage. Oh, now, because I want to be now, couple wage. Now, you want to go work. Copies are assassins with water. Those are kiosk. 5 by 5. How many millions will you spend to make container? And send us as a baby high. Amen. Amen. Who until say Yaman Bafama will be a hunter. Amen. Amen. What is can so that economy no Bribia Tetesubu number of them. Amen. Amen. No bis cancel the Yamfao. Look at your bis cancel. What 2 are so few. As a senka. And this year, by won't mean found cost 6,000, a crank at 3,000 and 800 money in our. What's that to Subio? When you can 6,000 to 6,000 anymore. The owner of Bocacra, or no, the original 6,000. 6,000. So now, Kai. Amen. Amen. So be So be into be any yes, be ye. Into your damn on a farmer. Oh, dear ma. And to me, maybe media and me. Yakan, if I know better medias. Amen. Amen. Odifo, who say who are sending the man asante menra? Eye utu for te kokoso nana. Holy Ghost, Jesus Christ of Nazareth. Also, as I saw, I just to for us. Then the future kaka ma asante man of his work. Say next time, Biribiba, to say Biane say Boku Assembly. No be tune to so called settle. Mobile Mukra, down on buying ni soldier for. I buy any police for. And there to near their heaviness on Fro. Uncle for soldier for. The mine was soldier for what mine who bind there. No, be so until I said that one man soldier for Nunco. No, he know to be your friend man so no bone who can crack a class. Trap with the woman set him an air boku or 2 4. Send yes, I radin in Pabo, and could 2 4 by this uncle. And don't find to the team found to know. Ne Santimina, what fresh Santimine son come baby, will be a man in copium. Santine Yanqua, Nana Opezo, on Gajiran, on come baby, you. Yamigano, Nemquas, a year, Casabi. Bye bye. Would you rise and you be any who be one? Amen. Amen. You. Who say a year or take a course so the nim dear Yamedia Domono and Tina say a drew situation be a more there. Na yes, soon they are heard and mammy this Wabasan and already what that Roma, but dear dreedy. I just told him dear them.
ɛna wo so wo kyerɛ sɛ saa bere ɛkɔ akɔyɛ trap nti bibi ni amo wɔ nkɔm ɛte sɛn Andre no. Obetu na nanom trampoda. Obi ne be si ne hini o, nyo no na o si ne hini. okay Ndi obetu e. Enti no obetu e no. Na so no so agye apere so obesom abosom no na nanom ne ade no odbebo no ho ban ene ne man a ɔhwɛ so no ye. Onkofa eye oman asudibia emmeso ya. Yo betumi no ye. No nipa nye. Onipa ni aye. Onipa ni adwen papa, adwen fin kutu ne woni patum. Mawie. Amen. amen daddy bibi aka kyerɛ bi Nitente and say, repent. Sakra. Since you believe, have you received the Holy Ghost? Maybe how, maybe chose, menyo Yankupon, obetrem. Uba, one metro, now be a hubeton. Ghana, so also for Abednego. Use your power, use your destiny to face Ghana. No, we are ready. God is ready to face Ghana. God is not me. And you know, O Sakra, Unyamebe Sakra. I say, if you return to me, I will return to you. If my people, which are called by my name, will humble themselves, seek my face, and pray, I will what? Head their prayer from heaven. Tanko nipa o femwa o bompa so nyame de o tie fi heaven. Ndi so nyame ntia na ye da asem. Asem wa na asem. Ndi na hina asem. wa wasem Amen. amen Mawie. abusia kwantintin bia ya na ewie krutie ntia ha ne nyame ye yadom ye de enkomo twetwe ni nyina esi ye meda se wonya abrɛ ne adagye na wo de hwe adwumadie no ema me ne prophet Dr. Abednego na edi enkomo no no ene sofopani ya woda Kingdom of God Ministry ano ewo insawo moto asabusia mese se wo de abrabo ya wo si wo gbe unya adanse da wo sa ware na wo pɛ unya bida wuti we unya adwuma of fire service na so sika to wo nsɛm ana ahye obia metua wuti nsa fa ma abusuafo na so da na adwo na obi no abeda obe enjoy no ho a woni chop money fa ma obesore no na wokwakwa bibia da abeso saa dae no anamon bia betu bia eye basa ka bibi de akyere wo se abrabo na wo bɔ no woni obi edi chimpe eno nti wo hia nyamedifo bia na basam oden na watimi agye wo edi afim eno nti na me kan for 40 days plus ya wodifo ahyehye edi ama wo se busuafo a ho hye mu bi e bia na woni Ghana ha e bi kwa na wo Ghana ha so bia wo no wo akyira numbers no go screen ase frɛ odifo bisan sɛ odifo dwumade na moyɛ na hin na modru hyehyɛ ne tsɛn na mɛyɛ dɛn na mede me ho ahyem ɛsan sɛ odifo wonye nyame nti sɛ wo frɛ na wo de wo ha no to ne nante na fia na no akwakɔ pray for me da bi enye no bi na wɔyɛ wɔ hɔ wankasa tu ana mo na bro no nyina ntena se na wo hwehwɛ haw na haw no na wo hu enso ano no na wo fa nso ano emfa ma wo sɛ dem di kan kai sa safo no ɛwɔ enso mo to aso odifo ankasa nso ɛwɔ ensom adwaji owure kukwan ne so ho no wo de wo frɛ number na baabi kura wo bia no difo bɛkyerɛ direction yi ama watimi aba mo no nyina atena se ama hawa no watimi agye wo de afiri mu de ama wo abusua message sɛ obegya wo comment nso ɛwɔ comment section ho de ama me all the social media handles no ɛyɛ Mystery TV o subscribe like no wa share na foforo so eni bia hwɛ me din de dark code de bɛsɛn share. This program is brought to you by Rabboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Nyamebechre Prayer Camp, Camp David, God of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights of the Kingdom of God and His Righteousness and Administrative Justice, Rabboni Supernatural Intervention, Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. Yakon man makro ma yenyi prebu okwanso wolala odofo ede ne wo hawo ede ne wo dadwen yare be na aye kwankwa a wodi chenchecheche a wonya no aduro ene na me kanfo Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awurade eyi no ama wiase se sunsum yare bia aye okwanko Dr. Edikre Wowo ene na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology. Kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me inti hwehwe Prophet Dr. Abednego achiri kwan wo insanwama do achiri Oreku Liberty House adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na say 027-8977-215 intro do for Kai se wo twiri bibi wo